mame. Ehe na odi kan ko ya. Bibi sa wo wa fili. Ehe na utu mi kunu kan ko ya mame. Wo hwe ne ekura me a me de nam ya he na me firi ba. Wankasa wo hwe me a yi wo ho ano. Ehe na me firi ba. Bibi bebia wo firi ba. Ehe na utu mi kunu kan de ko ya mame. De ekura me no hwe a firi he na ba. Ehe na firi aniama na ekura me ne firi ba. Me ko dwom. Me ko di dwa se obasima. Me ko di dwa ye de ye aduane e wo fie. Mame. Enti se say de odi mbekọ no me boa. Me na wo ko de. Mia me kunu fie no wo ye de wo pe wa ha me boa mame. Mia me kunu fie wo ba wo smetu kaida. Na wo betimi atu. Wonim driving. Waso steer mu da. Wonim tu anka betu. Wonim tu enti no eye wo ya no. Me de minim tu. Eti metu na makọ. Me kodwom a awia wom. E wo se metu ka. Na me di ko di dwa be no aduane. Market na ko ye. Ana wan kan che no an pet taxi bia na say ma oda wo bi ama. Hey. Wo hwe me a. Me ya uber woman. Ana me ya taxi woman. Me wo hwe my appearance ya. Wonnim aduane no aso mfa so nti. Se wo gina hoi. Wo take away woman. En kwancha betie woman. Wonnim se ne adwadie ne aduane no ho tie nti no. Wo bie wano ana wo bia gbagba na baba wanum. Se wonnim di champion ofia ha ho. Try one. Eda no amwa potre. Da ba no ma no aduane a wa ni ofia. Wo di tafre won sasa ne